na ye ya meka manugusu a mekan se krupo twedi ampon wakutwa nso ne nanka nso ne yedi ne yie no enne so obi so wura ahu aya awra wo sem enso ama obi o na so no se twro no dikan aka na se ya giatum se de beti ya kwamu bia yemfa na ase ma no de awodofo se ye o maame na afiri mu se ye o papa na afiri mu wan na da yare sabia amu ayeden ama enne wura aho orofo akrofo awia wo ne wodwum wo sika odwetiri yapagya ko yemfa na ase ma no wache o se de besi bia yemfa na ase emfa ma no Timothy nusum sapresimes seek the kingdom of God first and all things shall be added unto you. Yan hwe awrade ne trene kan na da ka nyina da wo se wo de beka ye ho a enya asem ketwa melima hakotani benedamu ekutana mountains do not meet but people do mepo entumi enhia da biada nanso enipa etumi ehia enya asem ketwa kura enne eye wo bra eyokon abrabone bo enye bona o na ka abrabone bo bona padia kobie di ho a obetumi atena danchem de ne sesum na no se di obedie mpo de ne mabedie mpo tade ne mpaboa ne mabehye mpo orofo enuti na ma abrabono ayekon esa no enewugo eye obra ayokon prophet Kofi Boateng na yene no ebetwetwe nkomo ewo obra yokon dwumadi so enya asem ketwa akwa lo pipi wasi lemumu de eno enso eya asem foforo kra kobo de wasi kobo de bibi ni botonimu na enso so se de nyoma si kono fridge ne kono bibi beba botonim me ogidie kase pa antina me kan sa na fridge ne kono bibi beba botonim ama mema aye mema na se de na mani bonkum no ehenham se ni nyina asa so nyame adom nsuo no bi ato agu ankure ni mu a fridge ne ko besese bi adware na no so aye kama no so ba pa usima edu e was Sompa 93.1 or for social media applications ni nyina so Facebook, YouTube, Twitter no nyina da TikTok no koso Sompa Asem Mpe Nipa obehu yen enya asem ketwa kora na enno ankasa no newuko no amanfo aye mmere na nsoso no yebeko na yede akoyanim kama pa yeni purpose prempe yeni ebuodu ponko mu Sompa Asem Mpe Nipa yeni ohwintim preko yatiburu ni atekoko orofo ye kafitao ni asai akatuntum ye Sompa Asem Mpe Nipa no enne wo bra yokon orofo kwambe na afa so ye wadwuma no enyoma ekosoro ema wo adwuma ni men no sankoma wei na ye betwetwe na dikaka cho se wiase mu abrabo no enna hokwa bebe bosumi mienu ne eyesunsum dwuma nko a na ye di ho komo wo bra yokon dwumadie so ye bo wo firi osoro ba ye wona yem ba ye no orofo me ma wate ase ne se krupo twedi apoba se ya domo nipa bia wa ewiase a wode bema nyina wode ma o na wiase ha na dasani bi asesa hyebre no amanyoma enso ekutia wosa eya asem foforo ena obete kokote be manka omona samoa waji na adwa the nation sanka ofalumba watia ne nachi kakra den ya babi emre ya kwa koduri de ebe kwa ya asem foforo producers ye no mo edi djuma nkwanta bisa aseki ye nyina nkwanta so ntwamani nenso ehwa ene ebegina chief producer ne ho ha wo cheta ne ho ha ne wo kwanante so wo ntwene na mu so yi bo ze baduru ba bia wo kro ntimi de me ne na mam se tobu ase mam metutu mirika ne ho ha papa anya asem ketwa kwakwa chi ya bo Fletcher ono de ono so asem so nko de bia wo excuse yo asem kesi yo na ni kokrumuti no so hoye ajo no so asem foforo producers ya dawroma ene yanya bi na yede ebesom ne etu nisre ene abasa orofo ebekusa ama na ben medical ka cho se dwumadie we
asisi samapo menteme ho ase eno na ade beda adwumadie wo ya ne apɛ ne pomasi bre ne de ama kama orofo ni nyina kamfu ano ye hwɛ sɛ ye benum asundue abua no na obia so anya na asundue ye fa ntia kase enkoma nana sama hene pani no minim no da nanso so no nokura sɛm a wo ka fa sakra wo no sa asesɛm ho no enya asɛm ketewa kora medika ka kyerɛ sɛ ye wo hempɔn wo Ghana mamu ha na sa hempɔn no wode no ebedum asanteman de wote kraba ni kuruwa nwoma so no na sa tu wotumfo no sɛ de papa wo isi ka no kore no mi wo gidie kɛse sɛ nanamum nana sama hene otitia nana me ma mo piafo koso aka no kore na oka no kore sa no a edinyi nkyere enso na eba eno ti sakra wo no fo nyina ka omakoma nto omo yam omo sa asesem nana sama hene gusu awoka na enche ebeko yiwura ho na bebia so ayedin kama pa kofro bofo mpa be ma asuketu am yi pebre na Asei Yaw Aboagye foso nintin foso mini futu pa katachie serebia bonchena na atwetwe kodi ewu atwa miansa ne yakosa foso Aboagye nintin foso menam tedwam nam de Sompa Asem Mpe Nipa ekobose asase so wo kriki wose akokọ omu ya yenro ne mpabo da biada odofo so yire finance akofa yinchi o Abrantia Kevin oyata ono na MC a wo chinchin fidie no na ode ko social media ni nyina so na dwuma efe papa enya asake Kevin no na nansen no akoboniti se de no waye nu se afuo se seyo efrich na ko benye sika mpofri mu bi ko ye hu ni yi enkom sha me de ato so no frich na ko no a ode ya hwehwefo no so benye sika mpofri mu wi kura make up ahwe so se na so a machine nkom kwa asa na memo akwa abamra no ode ohwehwe ne phone so se bibi na so a me na machine nkom no okay kwakwati be ma bibi aboko de kwa kumesi machine nkom nkom shewe aboko nkom shewe aboko na o dia be se me nkom na me ohwehwe ne phone so ska ba ya nkom shewe de emfiri nyame ne free wankasa no abo nkom she no wankasa no akọ magazine waye men se won de won hwe ne phone no so so nyame ya na mjaje me nkom she na wo ka no nkom she bia ni obi ni mu anza na wahye kom she bia obi be she bia obi ni bia no fake za me nkom she na wahye minim sa nkom she no nyame akasa akire akasa akire akasa akire tikamen ma anya wo de bebre wai she bia na se me nkom ma she no nyame aka akire wo nyame don kan hwenje because when you nyame anim wa nkom hye da bi se nkom hye da me na nyame aka akire me ya wo pese ete asori amame nkoko fiefim enko amam for problem meka nchew me hye za nkom no na Africa metiu na ka me botum say no na ma sofo bebi anya skai enye ne kan yo omo ankasa na omo wom bia omo satra no omo na be kire omo na be to say kwan e fa so omo hye nkom na nipa nso wo pe ba bia konti wo share nkom a o kase fase bia de beba yampa nkom hye bia obekọ bia ye so obi na eyew obi na ekun no wa fase ya ma da say wo bewu no ya wo ni sika kwa ko bobesa andi ye na anaka se besa manfo abo a ye mo to nwura mu o madwane no enye obi a de na school fees o ebi akodi yo obi a de na se bempredwa se kwaye se wo de digwa na ahye o ebi akodi asofo obi wo ho ebi akodi asofo no because of nkom na wacha no anfa sika na ma stofo se wa asem ya okay de do yo me say etie ka manfo aba ma bi agane no me pese mebo bank bi din wo fidie so na me kire se banks a omo chensi amanfo ahomache ni wo mo mato nwura mo adwane se sika no obi wo ho a wankwaje se ode be adwuma na ahye o obi wo wankwaje se ode be didi o akodi adifo obi wo ho a sika no bese na okoboy na akodi adifo because enkom sha ye de ato no so no onu ni ani nti se wankwaye sa de na so difo na ka kire say within by 2 weeks ta wanfa say na mama ya ntoto no ma wo bewu oba no invest in bewu obi sanete etu oni bi kura no akọ besia oba no wa abro chene wan hwe yi a wawu so tia se na so metimi adan mo te du no ma bi wo a yen ka se nkom hye no kwa asema okay bosia no be kwa akọ bon sempo be kwa akọ bon sempo na wona be transfer se be ne ba kwa abro chire na kura ni paper ana se be ya to ya de bi ya be to ya de am 2 weeks time wo be tra ho
Ontiase enti ya da be na nipa bi twa ne yawu na me Nyankopon oye hwen han dodo na me hwe twa cha dodo ehode me nkanko o jabe wa che papa we yana ne buafu ni bufu ni bufu nko ba bi ya na me nwa bi wi na fe de se be bread asa me matwa bi ade efi o ya de da me nwa na se be me kotire bete na me nwa ni bi asachra me wa no ma frɛ ma kwɔhyɛ dan bi se hon konko se me hwe na ma hwe obetwa ma to atwene ene sei nam se ma yɛ hon konko de ai ade na ma yɛ hon konko obetwa ma atwene sa na omo ka se hon konko aka twom se me ma hwe ya na so mo se ma bro afi kura so me hwe na efie waduane no duane bi ade beba na efie nsu kura me nombi me so ma bro kom de me satan na se yie ni ba santi inwane ne ade na me kope bi na me dem so konkron twa me twene ade na mayew iti wo mu obi ekuma akwala woni me hwi wo kunu wada so ne na mo konkron no wo mu nam kejeti atoto amanfo boto sika enyo mo dia awi amanfo mo di abatafo de mo nse gu mo ti su e wo kejeti ane akrofo ade na konkron ayo mo ame na obetwa ma twene anje do me bi won ma ya na ye keka nsem to aya Nyankopon so dodo aya no me hye Nyankopon ade nko ayaw ade Nyankopon se ayaw ye to etuyi a doctor si bi obekọ ye se kwadu nye obehu doctor bi o se kwadu ye obehu doctor bi o se fruit ankaye obehu doctor bi o se ankanye nemom doctor papa obekirem because ankaye acid into ni di ye ni kwasa wonom but obesu kọ no raw sa ankanye no akondem no obi se enwonye obi se adwonwonye obi su be se doctor bi o se nwoye ndidi eni enkoyi se onim se kwa nsusu a enwo asama ba se kwa nsusu akra no enye ye bedi because mamoja mroso ya die ne yenye kwa ko mso wana ka ye bedi na ya wo de doctor se so obi ane na hwe o kwa nsusu aye na nanom adia be si wo mo se mamoja mroso ti me sister bi o Germany o si wajadi kwa nsusu ana o si wajadi because se Germany enene nye ono anso eya hunihuna akwa ma doctor prescribe ade na choose se yaw wo be ye den medi enti de bia me ka se wiase no so wan yusu box ne wan fa unyame anka se urade me te ho ma me a ade bia se nyame na te ho ade bia se nyame na te ho nti yaw ye wo big problem o Ghana ye wo big problem anokwase obi be ka choose makodi enim sa nwodin bia enim o le se de tuma na eden eyeyi so protein bia ni ama so ta se obi be ka choose se be mpredwasa fufuo enye me ni fufuo minim doctor bi me besi me buri ofiri mi kuruma santema po Dr. Penipa na me modide osi fufuo nye so onu ani nwia so we ni osi fufuo ye beko ni fie nongotwe fa na yire wo fufuo amanadi ya nwumere o ya nume anadwudidi o mo se enye ya na nti me betra man ketenkete de meko nkane no ye na nanom firafuo mba no nsia mba afi na no be na ne wo fufuo bi na fe na ajuoguo minim so di bi da ajuoguo wakọ dance aba na wapia ba no fufu a wo ye ntimani no yakata so asi gya no no asa ba keka bom ene fe na ajuoguo nenso no gwa madam fu bi wo France ye fe no ya bonsu no ni fufu bi ade eche so che fe de chewchew na say da bi okoduru fie 12 na 1 na say akwa bi kra ba TikTok oye enfante wo so no de fufu ye wo fufu a o ma de eche so uwie na yaw o de tabo boso a no adana nkwa na guso na kono short as self fufu so ade eche so no according to doctors ni be say e good obi ti say edan a adwane e fe na pete doctors say e mani papa apete nti ya na edu maybe a doctors no omo beka bo mu nkyerem obi wa too much evidence bad ampa make we do maybe na do age bia ma hu doctor bi wa cheche me make nya ma o body ni sa ba nye se order say ni nyina nye se o limited no makakra so ni yanko anim ya yakọ ma menchia na sa ma hene wa asafo papa yi from ofie ni ho akata cha open so na ye di achi sa bebie beko bia no ye hwe asio ye sole odi achi ene na pram so hene de bia na sabe TV kura ko yi kakra ye sisi o si na no mo makoto radio mante monka because ye what it nya na TV ma nya no na mo ye adwuma it dey do maybe a obi wo hon ma ye ka che ye tiefo ne ahwefo se be do ye nko ade na ope kasa wo ba akoto radio because TV ba da bai so what ase na enso se TV ni wa ye se mo munti afutu sem na no ne hia wo be TV wo be hu ye ne mo ye adwen TV na be eba enche bia bedu
na mmom no yɛsrɛ sɛ asɛm no a yɛka no momfa nyɛ asɔm te sɛ yɛnwia yɛ nkɔkɔ hyɛ akɔmfo yi a sɛ bɔ so tie program ebia no problem ya wonim sɛ wiase oba yɛ na obra yɛ akɔ asɛm akan obi ba wiase oni dadawo dabio obi ba wiase de friend sɛ de anije oni nsan ka bi da kwa ko bi wɔ nipa no ne magida no man kasa asɛm wɔ sɛ obi ba wiase oni pa no da asɛm a mekan na da no obi de kɔto na yi kra wɔ TikTok obi ba wiase me se pan oni bi da bofro to oni bi da obi kura 200 cedis ebom no se wasom se ono ane dia no abrantie bi asisu a mesese be mpreduasa wa nyini ne fie pa so onye sika e 1 million da titi sika no 1 million chese dia soma no so no ani sika 1 million ched boto onye bi da ewiase no de wo wadru no ya na obi ate ne ho ase a wo mpe enu ti na ya na edru mebi wo ha de obi ka won wi a won te na se obi wo ha be sin na 21st century akola bi wa ye won no to nga won te ka su da wo hu ka da mina meka chirawo Ghana ha obi hu ka da obi ba wiasem sa de friend se pan woni bi da enne na me TikTok me se lady bi ka se bi wo se rade na den na me ngwa me nka ho ana nya na bo me ba wiase de menya kura na esesa nka ho na bo me no na me ngwa me kwa na asai eta brabo yo ko na ye de aba no ya ne ye be kire mu no edu me bi aya na ye de watie ni ye ya na abrahu enti ya na obi se me kwhye mo akonfo hwedu me bi ade be si ai but ewiase afono but edu me bi so enka hu se ewu ebewuo no se eje bible na asem ni didi ewuo no so won konta ebebu ti ya na edu me bi ya na enye omo ya edu me bi na ewiase afono nipa no wokọ ba bi na ejojo onko ese onye nipa ba bi abedu bia na obi asori wo ba na obi asori o yawo ekoba ne sa na wanhwe yi a obeka wano okay ye betwetwe nkomo saafo ni nyina no nyame ebe pajawo orofo abrabo ebo enye bona yenkomi krom asante mampon sensem bia esi ho no enye nikasem nanu ya yanka che politicians bia wa asante mampon se party a wo no emu buku no enye wo maame dia enye wo papa dia enye wo busuafo dia MPP no mube kofie nyina afiri saade we o insho we nya politics but ensem bi repaja ntokwa e dia baba obeduru mampon na untimi nya ba na politics na nya politics wo tra ma se bo tie fidie so na no ma bi koso na wo tra ma koso kwa kunyoma bi e koso asante mampon se kokoba ne sa no a MPP kubatan wakasa no e kwa mo faso di ntwo nam so mo nhwe sa police station fo no nketekete no mo to aba no e ho na sa party ne se firewu sesi ya na gya dem wa asante mampon no yesi asante mampon pi no wone ne executive so se buku a ye hwehwe mu anipa din wo mu no buku no pa bi wo office wa wu enti party chairman wote ho ye dai enti asante region fo wo monte mampon asem ena akọ national so antimonte se mampon empia wo ho no watam buku no ene ne secretary fo na fa buku no a ye beto abafoforo ye hu buku no se ya na mamamfo olusu no enu tie hwe city na MPP wo wa santemam ha omolusu mo de mo mfa we nya asemsu mo bisa be lusu bebida ka ho ye de yetwam ne yemamo ache ne yemamo ha mamo adwo MPP fo mo mfa nyoma bi nya nsafua na nipa ba ko age party na ta na ni ase asantemam se ne papa dio se ne maame dio yentimi ope fans wanya sa onya di enu ti se obi kobre ni moja ni no ko stand independent ya onfa mawo mutie ni yie afo obi ko firi wanu akoye mutamfo ye die kwa kwini ye twam akọ ye twam ye me politics ye twam akọ ye twam akọ na ha enso ene eyo bra yo kon orofo abrabo ni bo eye bona pa yenko niemra sisi ya okay ye ewiase no obra no ne body pao na wose ewo unwia ho a wo eni wo ho na kyese unwia bank note nyo bank note o eno ti se wo yire yade na aba yade a unwia no ontumi fa ne bank note se wo koyisi kakese ama se ko na ho nkoto eno ti odofo yire ho na pewo de wate se wo ba yire ho na wa pewo de a enka babua papa na enyoma akonkan e de amawo
your brayo kun eno te yire wona pa wo de wate se o yire wona pa wo de a eno so ebetumi aboa ene eye wukuada ene ye midweek wo brayo kun ye ne prophet Kofi Boateng ena ebetwetwe nkomo ene ye be wura sunsumu de bay ena nipa e wo se wo yo na wadwuma enkura etumi etumpon yebekɔ bisu yenkono kwa ne nyina ye sikasem ya ewose wo ye adwuma ansa na won sa tumi akɔwa no ewose wo ye adwuma na adwuma re kɔ nanim ansa na wonya sika tumi ahwɔyere ene wo ma ene tu fiti ye se wo kɔ bi adwuma na wo kɔ bi ana ene ho nkɔmɔ ena ye ba abetwetwe no ewo dwuma die wi so prophet mema wakɔ aba Oforisuo be ma yebru nyame nipa bibia abakɔ de Onyankopɔn dawro ma ebedase na pempi ye to ye safra so a utumi eba ebedase ewo sa akwa no so mi wogidie kese se neno de ye nkɔmɔtwetwe no na ye de beba na wi ye anesa okay na ye de aso so a ye be sa hu afidie so ene de se nkɔmɔtwetwe no kora akɔ na wi ya na enkonkoba se ye hu prophet ewiase ehu pa o votu ampa na mu amwani die mu hunyo ma ho Oforisuo sanete prophet ya kan adwuma ese dasani bi atumi ya adwuma na ninsa atumi akona no prophet ebase ukobia adwuma anamo be na ese utu for adwuma no na ase ukopa adwuma kora mpo a anamo be na ese utimi tu ko brabo be ye kun nyina no akise dasani ye adwuma okopa adwuma yo na bosobe so ye tua ne ka na empo nyama bi adwuma no nyame ama me ho ahode na matua afoforo bi a mefa wo musoka prophet intio amen Oforisuo asem kese pa ene wo ya ba betu dwa no on se onyame enyansa mu no odi nipa nhyira nyina akosi adwuma mu nti ada no kana asem bi e wo twere nwuma no ose ensa enya adwuma no eniti anokwasem na kyerese enipa onsa bako wano a azo wadwuma de ben eye na ofo anke yanhwe bebre eye adwuma ewie wo moka bebre eye adwuma omuto wiram anka bebre kura firi kuro ba akoso esa akokuro ba akoso ade ntira adwuma na okoye ye no wanfa nkoto ntuma mfira wo wanfa nkoba kohwibra enso eka ena basinse ononukom obi kura nso wo ho a adwuma no sika bia mfiri mu ma obaboso boze atire no na adwuma no kura yedai aku de tie ne se yemmie adwuma kwa yemmie adwuma kwa menya misika no de ye kan obi a onim fom bia nim menya misika me bia adwuma no Oforisuo se nti na awanfo akobia bebiri ato wiram no nti obi ko bank oje loan obi di aye anya source be 10 obi di aye amadwuma na onu ko bie ye no mfaso aye de abaso the same adwumakro na obi so akoye bi amenne bank fo no epe na kire aya asemu oni ye o but wan hunu kwan no se keke na no nso ye dey o kabie ekoye bie ntira mpani se mekɔ no yenkono kwa ntofo nyese ofitin ya na akwa bi adwuma dabi ye wo sunsumu niema esese odi gu akwam ansana obebi adwuma wo bie na atimia ye de be enkoso na so aba ama mfaso atimia ye de abaso baso so le kwa du nyansa ni numde de kwa obapem sanete na chese ayasem wo prophet me na me wo misika na me ko bie madwuma emfidi ese me tomato fa ko ese me ko bie adwuma me ni obi ani problem na ka die baby dabi o so Oforisuo ensan adwuma bia si asase so okay nti onyame enyansa mu no oboye no onim se etese wo bia
ɛgya adwuma bia so besi asase so nti Onyankopɔn enyansa mu ohira asase so sɛ obia nka obetena asase bi so sɛ ɔyɛ adwuma bia no sɛ de bɛyɛ nka bɛma Nyankopɔn ɛbotaye abamu no enkoyie ma no Onyame wie ya ana otamfo no so ayɛ dɛ adane no wawasɛ no nti so pɛsɛ wo yɛ adwuma no ama adwuma no ɛyɛ yie a de otamfo na ayɛ de atia asase na wo yɛ adwuma wo so na ɛnyɛ yie no ayɛ sɛ o sesa no bɛyɛ sɛ de Nyankopɔn yɛ ɛyɛ npɛpɛpɛ no anyɛ sɛ adwuma no ɛmfa ɛbɛgu enti yɛ wɔ nkrofo bebrebe wɔ hɔ a ɔmotɔn mo ɛmo no okonim kakra bi wɔ hɔ a obi so to obi ntuofo so ba ko no kura ngadi kwan na ɛdɛ ɛsen de nka ɛtɔ so no ɛnso de ɛdɛ no kura no nipa humpo na nka yatɔ de yɛ boka no na manfo beto ade ntira sɛ wo hu de sɛ wɔyɛ no okay ntuofo sɛ wo hu asase bia de ɔsoro hene bɔɔ no do ɔde kan no sɛ de pankɔ tena so ɛnyɛ adwuma na asɛ no wamfa saa kwan na ama na nyɛ ya adwuma no obɛyɛ mfa bato pa firi hɔkɔ na obi mra ma yɛ saa adwuma koro na bia wo so bɛkɔ no na adwuma na pagya na tima yɛ de bɛyɛ saa kɛseɛ efiri sɛ de odi nkan baayɛ no na onim de sɛ wɔyɛ na just a prophet just asase nyina no bonsama fa na wase no ofo opa ko dwom hwɛ opa ko kuma se dwom braba bia ema tuntotunton ayi asanto osi obi akɔ se onu ntosi esi wo obefiri hɔ kura ba fie no aso frɛ obi ni asasa nde no bosia amande afaka aba the same ne ntian hɔ a obi so ton ntosi ni bi wato de ati fie wow omunya nipa omenu nyina so nipa ntosi kura na obi de anka ye nto obi da duane anopa na wakɔ no obenwan sɛ nwan sɛ pobi anka we ba na we kɔ anka we ba na obi obetse duane ho sɛ obi abeto bi da duane na sɛ ayade a ɛkɔ so ye biafo na tuma wo sɛ bebre beka adentira asase no yade aka no amana sei enti wo yade wo so a enya yie na just a prophet ade bia ye adwuma na sika betumi aka wo nsam no age so hu na akwai papa ya wo asase bia ne de sese wo de kasa asase na ebema adwuma na wo ye na atimi aye dai akoso de me kan enipa bebre nim enipa bebre nim bebre nsu nim entu pa hwe ye nuanum kramofuo ane yen a yese anka kwasole no o pa wo de se pon ayi a kwan so na hwe o mom tunton anka sa de ehu abetie anka banku no na hwe de kramoni ton na hwe de kristoni ton obedu kramoni de no ho anka nipa bebre obedu kristoni de no obedu on de no obi agura nyina ho adentia se ba ku ni mfom sene asene baako afasase no adi so adane enema funtum asase no ntuade bia na odi betuso bia no ade ne be yefe obi nso dia asase kwawia no a awia bɔ no ama asase nani awo no ana ade aburo kwa koti so ade me fifida ebe fifi kura no a ahode nim obo se ato ape yes ndwofo minu mienu wunim se asase mpokura na enya no ufuntum na adua de a eyeye ade ntira wadane asase ne de bayi eni enti adwuma so ba ya asodi nkan dane asase nani ansa na oyɛ adwuma anesa emfa prophet minimum obi a wɔtontoma enso ohunu so obi aton makusam wɔde asi abrosa akɛse asam na nko aka no ade ntira de ɔton makusam no onim de wɔyɛ ba de ɔton entuma no wɔde adwene ennim de na ɛyɛ dɛ ɛyɛ obapem ofoso anke enya dwuma kɔwo so do fitin ya no ane so a company no akobie onu ba bie kuro bi ama anati so bi kura ba adwuma ne be kofom
senke de wanka adwuma ne ankete senke adwuma ne esi epagya no asase na ankasa na wo no wo teso no akutia wo enti amfa enti akoba no saa no a asase no ankasa a wo koyi wadwuma wo so no asase na ankasa no wo bedi ana asase na on se wan adira ankasa no otamfo no ade ne nsaka ana bi kura so wo ho a de wo mu anke hu ba kura sa nie ahɔ na ankasa na wo pese wo no ukobie sa wadwuma no tumi ka se bi kura sa ato biti so dada obiti so dada a wone ne yire ene ne man na busu nyina ete sa ate ne so e wo sunsum ana wo di mirika akosu kompene wo ho so wanti mi ampa mo amfiri wadwuma no me nam ka tiro adwuma no begu da bia problems obi ati school na chese prophecy se uba na se me metime dem na so ye se ubetumi ase so mani bebere usu sa ne tie wono no obatena hwache wu watena be 200 years be 300 years wo na nsan ya wo ba ye no ubetuna firi wo ehin wonko yefa obaso de atia wo enti obi ya dwuma asase ebia na wo so no wo ye ya amfa no so da bi twena minyi adwuma ni mfiri a enkoba bi wo so ono de be kɔ no wo so de agibum minimum obi akwara na te school na gu oba mo baka tira me na mbomba ye nhwehwemu no ɛhɔ enso bi ti ɛhɔ no ɔte this also ho ɔntwe man ɛhɔ no ɔte enti aso pam no ɔnso ntimi ampam no enti school na gu agu ebegu nso agwo hɔ na ɛkɔso ade de wonim enti sa wo wote wa ne se me to ade so wote wa ne se ankama ko bie campaign na dabi de wonim sa ade we ni bia no nko bia dwuma kwa ode niam egu form ansa na de to ye na kwada ye akwana ye the prophet say wo hwe omanfo nwuma ese ye odisika ko hyemu a ya na ya asase no ena edi wonya anase ede be na mo musika sem no kosa ebi eye asase no efa dodo na nkasa no ye asase na nkasa na ukotara so se wo ye so adwuma no se bani nka kira wo se una me boy ya na ena wo hia asase no so se obi ankotena so na nka nsanya de enkona no ena otamfo nso asori etia 1 enti wo ya ade no enye ye ole ate se wo dane no wa na na emfa na saa na kwan be no onya akoro no a wote asase no so nyoma edi ninya no de ne be ya obu se medane nyoma ni se na wo wakọ antwa na wo ton obi to awoso onkwan wo de enye se bia wonim aye kuro sa kasa wo wonim kasa ubu ade but wo mutimi san wo de no ho ngofana kɔtɔ obi de enti wo za bibi koso ade na wo ton no enye se bia de ne enye fo efe wo ton bako enti wo sina wo ton no obi asan ho timi hwɔ de nsa na kɔ na twam no akɔde eto awoso wo za bibi koso ano kwase ababo ka asem bi wo se mechira wo nsa no de bai adwuma so enti sanko akɔ no se nyame aka adenti na nka emam adenti na de obeya made no ebeba mama de yankopa aka no untimi nyanti yanka de yankopa aka no emam eti prophet wo mo ye adwuma ma bi adwuma ne koso gidigidi wo nim de wo ye wo de me ka me so obi anim but we no akoye ahintasem a ebo nipa nti obi ani wa ono no obeka kire wo da onka do de di yi no wonka kire wo da obi ani ho a oyi adwuma ofiti ya no no akoye adwuma no si adwuma na pagya na obi mpokure si dan a oma na sofo enko hongo bomba ye enti na ya na omukɔ hɔ no akopɛde adwempo be na ya na ta akire adwempo a eta tie nya ne se be na bibi wɔ hɔ enti wonko je mfiri wɔ ama do be ye ne nyɛ enko je yie enti dia ma brabo aye ko ama manfo nyina agina sa nyoma efafa pem enipa hwe ase eni nipa wie ye abrabo aye bo a enko nyina ne gina ba bi adwuma ne wɔ no so
asase na adwuma no esisuo no so wanhunu kwan na ne de otamfo na ya ofosuo obeye de se we nipa ye bia nso still adwuma no ntimi mpagada la so kura na wanhwe bia e basa wie wuka nti de ya kan se ye biefu ayitum sesi a wo obehu amanfo beka amanfo ya adwumaden amanfo akwaje busiasa nkom di ya adwuma basikari nyina hye yane prophet Kofi Boateng na atwetwe komo ewo brayo kon dwumadi so orofo akoba ne sei no na wiase no se da bia metaka se ke ya mehwe wa o na awrahosem ewo mu kura ne se ye me ne wo no kwamne jam se ye una manne a enya asem keto akura orofo de bai na waya enkoyie emfamaw se ya fu na wo ye enkoyie u company baby a esie no na de na prophet se koba ne saade a nyakopo ka se asase fo mu nue no ebefiri sa anwoma we yana so ofu ade ntire nyakopo abo na o ka de mu nue na chi se onyakopo na enim se ha bibiri eni amane ena kwa koto nipa ntira esan obu nsamti onyame no botae ne se ankwaso mbadwo na nkada bia no watimi ayi dai akamfo no ana bonsam so ebotae ne se obomu ahu se onyame no obo wo no akwane no enti da bia no odo bakode ye bai atitim da bia odo bakode ye bai wosum da bia no opeso so awere ho sade bai ya untimi mfa na ase na ye ntimi mfa ne emfa ma unyankopon ya asemo prophet yaba asase no a edi amanfo nya no ye wi ho na wona wode ade asuo ntiri so eton na ye nton so so he ofosuo ade na esono no wode nam he asase no so yes enti obu ho awadi nkan ye asase no so adwuma enti wonam so a obi ahu de wo ye wonam so obi abehu enti ade no enipa beto but ya onu hu enye asase ni so adwuma ne de aso a okwawo obi ane ho onu be hu ofo asma ye kan wetum de agro but ye waton ne ma pen no de ye kan me so onim obi no obi nyina ene ko race course enne waton e de asidan the same okro na obi kura wo kwa da bia no aso bobo se na kwa ndi akọ adentira onim hwe wande onim se adwuma na anke ye no o solide ene ka kwa hedai akwento bekọ no emfa ya asemo emfa ya asemo wi ase aye bayi o we ya make obi kios esi eda na chiri ho esi kwa ne ho ye ntohwe nyoma okufiri agumu nyina no spy Prophet Koba ne saade na je asase na nkasa yen teso no edi yen nkasa yenya papa e beda dan ni akiri papa aje so sole beda na sie yie aje so sole na adane aniamani entu pa hofo obi asase a wono no ekoye so adwuma na okofa ne ma begu mu ebobọ container esi su na omanto no wode ma han afedi na ankani bia sa ayedai aba ho so no ye na mfa nto bi be ye na ayedai afa enso adini sisa sa kro na so ade njira ono kra na eye na dia no wa hu de sese oye nti nyama nti nyanko yi ama no ba de ono ba ye na de onu hu de sese oye no ade na o manto no afedi na de na ayedai ade na sisa ofoso so wanti wiase ase untimi ntran wiase ama wani anye da yes I thought wiase ase ani wiase ense yase sana nyame aye no na sanso na tie obi wa na dua no bo se nipa gu so yes obeduru baabi no wono so kura de ne ye ntokora obi anto enyina ya asase no obi anto wo de nyama akeka nyama ho afa sate na di so na sambe na onyankopon akatire Joshua osi Joshua ba bia odu na besi bia ba ye dai merko ba ye dai ebe se onsa nti obo henkofo no mako school no wote le den so beteki dia se adomino se den
was Joshua Babia do na besi asase bia do na beti su bia me wura de me de be dey e be show nsenti ansa na wiase no obedi mapaja no ase odi nka fa asase na ye dey edi so tuntumi so le tra sem kokko ye djuma onu kokko ye e be ko wo se de me ka bebire omo muti bebire nim wo se onu be be chance wo be ko no mo to kakra ade e be chi no e kwani mu no na nka so oti e be di babi no na condemn e be twa pe prophet me will be a silver company. I trust silver ye no more duane. O mfidie ni nyina bi. Nanso so okudwa so ayento. Adenti. Ofosu. Anke yento. Ahefo na wudi ade ne firi ko. Ahefo na ye firi ho. Nansa agwa bi frɛ me. Akwani twa bros no na kwagwaje asase atwa bros ni nyina gu ho. Oso obi anto. Na mjenza brandie obi abeto yenya dwuma saa aso obane ya dane ne mama so wan hu saa ne mama no ofo obagye dwuma ebe adwe batim nyina ne se ase nyankopon no but wo na nte ne ma biase dabi na nyankopon kan tire anka Joshua asa bia do na betisu bia no mi wura de me de be se wonsa na je se wani anka ni kan fanse wonsa Untimi mfa. Enti kwa ba na papa so afa no. Akona sam ne wo. Ya sem kase pa ena nwumire yi obra yi okudwumadie su o. Wodofo wo se ye nipa ye ma ye ni na ho. Anamo bi ebetu bia no ye ma ye ni enye dai. Enna ho. Ye ne prophet Kofi Boateng ena etwetwen komo wo obra yi okudwumadie so. Ye ko homa no so emra sesi a edie bai ena wo ankasa wo ye. Dwabe na wudi adwuma be na wabie wo ye wadwene se ka obekwa akoyen na ntwie ade bachi bia na muanu mu wo bie poultry farm no afi wo se anadwuna wonyini ebe memene muwa no ama adwuma na ntumi ankoso wo ye na adwene se obebie sushan bi kura wo kwa ne nchen ho enna mana mo bia wo tu ye nti no ne sushan no echen obi company kase manfo mpabo de ba woyo ya asem obi ase ba yo sunsun mu asem o se wanti ase unti nyame ase da biada 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello ye yentie ukwajo supesi Okay, kwajo supesi wo mre bi na mante ne nyoma no mu na ko papa. Hello. Hello, Fosu. Peter Asaf Moonlight nie. Peter Asaf Moonlight. Ye tiwe. Ana prof wa kan sempa ma me ko adwure me. Na me pare che o. Eke se yense e to okada kwesi ye soa ene e de nantie. But o se ni o man se de ni a o beto ni e be di ba busu mi mienu busu mi ensa. Na ni o man ase sa ahye. Ta fi o ni o man se eno se enti pa ko na ho nso ye ende. Okay. No na me busa prof se na wona wo so nyoma wo muti so no so e wo so ndam masase ne so. Nyase bia wa both o company no ana factory no was asase so. Prophet we no em say ya hwehwe amanfo aso. Me ba ye be yi eno ano e san se wono mfa ntena fa ko won de wo de nenam na nso hu abrabo ne so. Eno so e ya asem foforo pa ye be ba eno so 0554931931 0551 931931 0548 931931 hello
Hello. Chonhu afidie no ho me ni komo wate. Okay. Akogina ba bi kwa me ni komo. O ka se free. The prophet can Ada dia na ma na ye no kure ma wo. Okay. Dia na wa hunu a wo se ye no kure tru do yi. You see about me say. My be near here. Na man no. Ye bia nye. Na for the reason wo ka say. Ta ko otene. Ajo yi busu bi. Ko ni kan. Ansana. Otene atena ho aye ti na na yi. Mana tra wa ti chire bi won akura. Enti prophet kan na kure. Okay. What transaction fish ya bebre no ko ba bi ne ese da bi. Aje so ye bibi wa assassin so na chese so dani assassin ni na fa assassin di so 0554931131. Hello. Good evening. Majo so kadachi so afidie no me ni komo wan. Me tiano rubi. O ka se free. Sofia yenti o. The papa ne kano no cre. Na Bible nsumu. Upie Hosea chapter 4 verse 1 to 3. Bible ne kane papa yi kan na wo. The Bible ha o kan ya we go to big match back. It is o kan na wo Hosea chapter 4 verse 1 to 3. Kia umbi no kan so enkana. No okay. Ani tiefo ne bibi no makai. Na prophet dey so no ba wonim dey wo kan ho ya azemu 0551931131 0551 931131 0548 931131 enu nti se obi bo ne nwom se bibi nsi kwa na eno so asechire no no hello ya semu ye radio ni TV ache ya ka che se mo fra mo twom ho ye ni nkomo tietia o dwene ho a wonte ase o adentia ya asem kasi o 0551931131 0551931131 0548931131 Hello. When you Ruby New Masaba, Miami Kaimano. Hosea chapter 4, verse 1 to 3. Oh, yeah, and the Saki Koda Dada. Ose. Assassino, any yam. Omotisina, any yam. If you are born, that one swore. A woody and pass at Lisso. More was at Lissuna, a papa. Jamano me assassin. Amen. To the one share. No, Hosea chapter 4, verse 1. Hosea chapter 4 verse 1. Hosea chapter 4 verse 1. Sa nyoma no mo yeri nyina ma no me aka asase nye sa. Noki na chese prof de prophet kan asase no me aka asase dadade a. Na kupu twedi ampon se asase sufo mu nue di a agese dane nyoma. Na ye di asase na chiwade e ka no. Sa na me de mete ase. Obi amaye okay. Prof na chese asem akola ba ko kan ye no eno so akwa bibi foforo ofu wose wono de omoso omnyoma no mu di chinchini ono na onifa ako a wote okay hello mother when you bato pepe apantu himan no ke yenti o ni mo tie mi apantu bi mi na mitina ya to fence wa pa nyina na pio bi adwuma pio nti dawo nyina kwa we ban ni ho we pum nyina pum asura abapum wo fidi o je wo fidi wo pio fidi mi dia no wa ma me bi ewu ha se e kemuni ewu ha se wo pe wo fina ha ban ni bi na me so won tibi nko asa me se me o ti wo fina ko adi 3 days pe apẹ ọfin kọ mi na giga asa wo da kan ida no
They say, but who cry, they say, what it is, you see, the who cry, they say, it's called, someone is so cut and you come cry. And I will be done. Wabate bofra haba ni biko ye no. Or to go fly on the coin. What's the coin? You take this weapon and you come in satisfied. I jump class at that gun. Yes, and you know, who cry. Na just wabese bofra nyesa. I mean, every be the class. Na maame no bete bofra haba no unim no ntemo. Maybe no community. Yeah, what you were happy and all by say. Oh, we can also okay, Bofin Habandi. You so TV. People on another. We say Bofin Habandi. A woo, and to pay the pay and you pay a woo. Not just Fakwa or better Bofin Haba and Juma Beno. I see, yeah. I say, you have to punch one. I said, that's no more you to be here one time. You know, why you man all by. I asked some more. All by this minute, monthly. You one who are no workers of the Bofin Habang. Them so on TV. On TV, no TV matter. Bofin Habang now. I said, you're Jacano. A woo, Uncle Trust contact between the family. A woo, no, you don't want me to actually. Okay. Mebusa prof for her. Why? I asked some Cassio. Prophet was one of the Eduma no ye no the this one the chinchon on Transasibiaso. Ofu on Jamaica. Oswa. Fanaya. Onante. Onante. So benante. Sesabe. On the same view. Enti. Sababi or no de kono. Anyakuru. Ndi kronsu ya den. Kronsu ya asase. Aha nti asase na wonam so a okwa akoton ade no. Aso fa asase no edi so anya sa emfa. Okay. Nti anya sa bia ankwa bobbo wa yingu an. Ade no nkasa kra na woton no. Sa me mete fa ade a. Na me soa ade no akoma mponti a. Asase so na menam. Asa me yes asase no efuntumani ansana maswa ade na ko me ko obi aboza meton bibi anza obi anto. Okay. Anya sa akwa no a se wutifie bi me ya asase. Eho na abehehye nwoma na ade aso otiri so. Sa na tie. Okay. Obra na no den. Ovo se we nya ne ka bomu a ema nipa ntimi mpaja no. Ti obehehye obedua obepa bosi ade ayenzo emfa. Ade kuro nti a emfa nyina no ani se wote asase so nti eze odi nkan ye asase no ho de ebe adwuma ansa bibi wo hɔ a ankwa ye de atoa so eno ne first step wa ese odi nkan tunya sa emfa wo okay obaye adwuma sa nso unya hwe obaye Simon Peter no be china na adwumu nyina no mu china de be no mu chini nyaaye Yesu Kristo be no se fagu ano ha enti sa time no na mo wan wai okay, ya ne prophet Kofi Boateng na twetwen komono dofo abrabo enko yie nkonka nyina no yekote adurubra odofo ya habayo na adwuma sem ya na manipa ayo defo obra adwuma de emfasika bebere mawo dabi anonti ubedi ya adwuma sem ya adwuma no so wa asase no so saase no so na onyo ntoma no esi awoton ɛhɔ no wadua no so si awoton ne emusa asase no waye ho adwuma wadane ani ɛno ho enkomo na ebetwetwe ne ɛyɛ obra yɛ akonyuma dika ka atwo sɛ bɛbo sumi mienu a yɛ ba nyina na ɛyɛ sunsum komo na yɛdie de ɔwa aso no tie na wotu ho anamon a ebetumi aboa no pii obra ɛyɛ ɔko adwumadie ɛne ne wote yɛ ne prophet Kofi Boateng prophet o ma no yɛ sɛn 0246 000 000 994 994 0246 0246 000 994 994 0246 0246 000 994 994
ya ne prophet Kofi Boateng na etwetwe nkomo wo brayo okun dwumadie so wodofo wo fosu Aboagye medical kan kire wo se ansa na benya asumdue paade anante wiase abrabom yi agye se utimi etie Asem Mpe Nipa afutuo ene wo brayo okun dwumadie wodofo ebema wani da ho na watumi atu anamon a esefata na wo so watumi asebi sanse ewie yase ye nam medical kan kire se na sensunsum nkomonko a na midie eno tino enya sobrache se ubetumi etie na watu ho anamo a bi wogidie mapa se nwoma betumi atene ama woso watumi asebi ye obi ka kira santema wo bi kira santema wo dwumadie we so orofo adwumako bia dawroma ene firi dwoda ko ni fiada so wote yenka ewo brayo ku ewo Asem Mpe Nipa dwumadie so yenko computer so dwedie emra sisi ya David ma bantem dodo obi ayesimu mbra ne ntu kwa na ma bantem sa babe me abotre oh o se mutimi delay kakra ta say nana babe mama yempe baby ntuna na yenom kakra ne yemfa delay ya kwantuo no mama laughing the rabbit that's the brother Losing the bitters and Bemansa. Losing the rebitters and Memansa. Bama, Brayansu Memansa. Numinansem, one top many power when you feeling watch it, and says up in front of FDA, Aji, good in Crafiatum. And say, Osei Yaw. Okay, where I Sompa Asem Mpe Nipa no producers were yem papa na members in the metrase. Producers anyway, yeah, Asem wo. Asem foforo kra. Omna samwa we. Asem foforo pa o. Asem kase pa o. Wadofo aduru baabi a wo se nipa ka otumi ye papa kakra o. Na sa papa nipa eyo no eno ena Nyankopon nam so ede wunhyira kase ebe mawo asem we edi ma dwene mu demu ama ene me pese me ne mahwefo ne matiefo nyina eche hwe be ma kwabrane betumi atokai fefefe aka no ne boden se ne bo nya den kura no ani nyina ye ka time nine ne guase kwabrane betumi afa oba se na maame no wadawro ma wo kwan no agina no afa oba no wanhwe kura baabi a wo kɔ bi obetumi akwakusi no ememma tumi ye ma papa bia ya na abadwene ho nte ase bemma betumi atunu boto baba mo oba sika o ekom ogikoto aduane di ebi kura na wonim no da na drop memma de mama no odofo ya na ebi efe kwa oba na ogina kwa na wonim no da o nanso maame wadaro ma kwa obi kura na oba na wonyina no bema na free na kuma mbegina maame na wo kwai osimeko kageti oso minniru hobato de maame fa akwa na mefa so meko atonsu obekwa akokusi no odofo enen kwoma metwetwe na wie no kire se ebema ye wa badaye ema nipa ye wa badaye ema ma eche se emema trimu nya den kura wo msika semo se wo ye emwa diamboa wo baabi nanso se wobatika mu a ya na edin se bema kura gina kwa ho obefa no se papa he na woko mami kosi wei ya na mota ehu bia na se mu hu bi kura no a enoso ema drop ya omde fa mema se woko ha no ne enko na mi kosi nsu otokura ne emfa bema no enoso me pese me busa se eye die bentia ne mema de omutumi ya doye mama enka kasika fam ene drop ya ensu oto ana wie bi ebo asem wasi na bema de ne car de oba bi ekọ Komfo Anoche hospital no eye very simple nanso oba ntumi nya saade ni bi
ma take mo mawuru mo hwehwe no a wo ye be magina kwa on fa de biada me pese me hu se de be ade a de be ne ba ma so trim ye den akwa bi so e wo mema so sa semu ne me pese me no mahwefo no matiefo ache be ma gizika wo ba wa e din yi pa expenses da so o mona samoa yo ya to so mienu yen san fan chiama yetiefo ane senior college o mo frɛ ejidi se ebe cheche obi bia na asre ene wo mo hwe YouTube no mse na se de yi mabatini ade mo fan chamena nkrofo bi mama to mo store bombi pompo bi ha mintino ntina na aja fasi me de se ya bia no bi wa dro pompo bi ha me mama to mo sai no bi ta so de enka kura mini ya waka nti pompo advert inde ya waye ni nyina mo waya de oni kwaku na asem kwanta bi sa sesame anan pompo type na koye but is de hu se pompo ajo anona kan aboa no ene be pai ayo oduye fo me das montemo akoso yempo ewo ho de de tampo akoso yempo wo nkuto nkuto de ba bi wo ajo nti pompo adru ebi obi behwe me YouTube no bia mo na de omna sa mo na yi na bati sei mo fa njamina emre da no ho so pompo na amanaba amanaba sa ya yanchia Peter Asaf Moonlight okay me ayifo no omo frɛ no metima gina me po bia se ona se obi aye good Peter Asafo e bona baso ne modern bonus ayade e bo bia baso nenso minim sese na te bia no original Nigerian so yamo na baso and no frɛ me se wa babedu okay so on tenen kan na te se wote na echi kwadwo space bo adwuma kwadwo nso bo adwuma na kwadwo de ya na ntokwa wom kutia no doso na so ni nyina kan mama nche omna sama Oforisuo matia mama koma asem so so dem was really power have ni bezo ne na Oforisuo ba ko ya na edu me bia china je se e besa asem na kra ya kan ya kra yawu ti be bia kwadwo so bia na ofre na ne munna ho na nipa se yete ne nka chepa ne ofi no wagya ye mu ya me yakaka oyibo kumase oyibo kumase yempa boabati sanete ebi a wafi ono so ko baabi nti sanete ti yenche obi bia ne omo friends o munya mo de amfre ya na drum bi number no 055 mo frɛ na munya mo frɛ sa number no sa 055 no easy pa nti we ne ayi na munya mo de mo frɛ no me ye nenim de nti ese mo frɛ no nyan anu ncha se we ye twam ne mo frɛ na wo bre e wo we ni so a frɛ 00555 no 4028 na babu apa yaw na wo ka se bi se ema ene mema daye because of the normal bi atoto normal bi ho se one obey twika no se be ma dia kwa onfa no ba be ma so etwika no so oba gina ho a me ye gina ya sa experience ya ebi me atam se me ba na se bi a me fa bu okro mu a ya o hwe ebdru me bi a oba ta ba na wasoso ne mama enu nsa na nkwa okofo mu free school na ya obehwe no ne nsuo kura mu na obehwe na wia na obehwe na seben kura yi omanyinya omanim eka omonko na nkwa ya omadrufie edru me bi a sacrifice na ya say wia say ehunti ya na dropping because ya na edru me bi a ono so sa de no osam ato sa ni pebitrim because ye mo bi ono so fa oba bi dropping edru baby oba ne se obesi on na kire se obesi wo gina ye se on na ne cruise wo osi ya pe e no ball driver ne minim one na kwada wontua na ka wonsu ntua se on na ne cruise wo menye kache masa tua ne ka ye ka kwa se me ne kwada wo gina na mafa na mama na left na mde na bisi me fa na ye beka hade asem na woka nti ye ho na no margin by 10 million because also na the full sleep kwa etua sika in fact na no de na oba kwa ko hu odanse ni ne hwan ti an edru me bi a dropping no and left no but do me bi a hwenipa no and dey be kan sa nti o ka se wudi a kira enye yaw ne kra sampa na wo ka no ese ma wa badaye ma badaye ni gina baabi na mema de ni gina baabi
de bia na so oba wahu oba watwe sekan twitwa ba ma ku ne da e ma eku mema e different and ba ma eku oba e different ba ma bit ma twe sekan na ba e de ku ne yere ana eku oba ba no oba te ne so obeku a o nyansa kwan ya odi ku ba ma aye munidi ana enye bibi so oba bi akotwitwa ne kunu entansi but ba ma bi atwitwa ne yere etasi enti de bia ma wadwen bi se mema ye wudifo e ma wadwen bi se mema ye kro no nyefe recently ana unse yaw ye to eto unse so oba bi akobọ kro no waduma na ye nwanwa anokwasem what the study said no na ma osia films first no e ma mo kro no sa first kro no ne ade nyina na de ma mema edi ye ka se be ma bokro be ma bi akọwi ade na nya nwanwa na mo ye ka se oba akọwi ade wo store we mu a enne ne nyina na ya na nwanwa ye news anti de bia na de bia ye serious thing bia no ye de ma mema nti ansa na oba drive obe hu se be ma gina kwa no ni motive ni na dwen nyina e kire se me fa na ahwe wa kokumi agemeka me fa na ahwe wa kokumi agemeka okay but oba fa oba so oba be yo bibia na gina sa de me example ya me sete wi ba se oba emia o mene aje o ka pa entansi dide bia oba drive no se be ma gina wa onyanka oba fa bo sa dwen akire se ene mema de wan hwe kura na wakomia me mena na wakokume ana sebe wakowia me dide bia ma wo sa adwen no enti mema ye wo problem so wonno we yire kura atifie at the moment ya na kola na house of beka se wonyem no ni ebusa na wonka no first na oba adwen na be se mikunu unless say akura na pa mu aka dide bia ye yire no ne ye nwia ma na ye no mutifie no da be na wo fi ade ayira oba ne be ma wo fi ya busa oba da ana ye busa no kura na adwen be na ta kire ba de bia be ma de na edan ya adwen ta kire se wo wura no ade we de be ma na be fa ntide bia ne ma wo ba da ibi ma mema enso ye ne a mo na de ba wi ase yenso ana ye wale wo mo omo na de ye ba yo enso ye ne anso ne ye ware wo mo ma yase dor edore enso de bia no ma tra fitina nji gojo ho enso manyi ye ni wo no ma bi ho eti sa no ma ne de se obema e twika no hu so oba gina o fa no atense okra wa ye bi da oba fa no obema left ba kope je tasi yaw na tugesa bema pa se ogina kwa ho na oba drive na re ka ka mu kra no se oba pese obusi mu a bema twema oba mo ba ko but oba so pese bema echi mu a twema no man no drive most of them ti mo den ti madam for so drive a on twema oba da ko oba bia bo ne careless pen o si de bia o drive o hu oba se oba drive a o twema oba no ba bia se oba ne cross no no wagina but edu mre bia oba etwika na bema pe kwa tiasi mu a o ma ne kwan da o ma ne kwan da enso ye ne mema ye wo sympathy mamma e wo mo drive ho si o mo si ladies first sa e mema wo sympathy se wo ba gina kwan ho enura tama metai no ju ya na dwobre ne nsuo to na organizer for na pon ye fa ye nwia ma ode ye koye ye si uwie na ye ne ye kofi runabout on ne nsuo to ntutu za teche ana ehu lady bi no gya no amo no na nso se na wo wom enti asema mekai ne se gay de se mi wisu meka nka mefa no na bone nkwa so ba me hwe situation na ogina wa afro di na amse no na atecha ogina mu no ka mefa no but lucky ana ogina ye prague ya no ana Daniel efa no to obetra ka ni mu no obetra prague ya ni mu no ana mekasa ase ho se ma me ne ayi kwantabisa timi ye ho toto yen bono nko ambeka akire na ye tre no na tumu odu enti wakan ya hye mekan ya panos wo voice di ma hu ni pakro okay ti di nkomo na msa woni me on sai no mo na samo papa yi meta hu wa yi so pa na msa sa na msa na okwan na ugina wa mo na mekan mchim se meka mi wisu meka na nka mefa
no se ode ne ba ko ne maame ho da ho na akra ne te okusku na akra ne ba no okay to ode ne ko ye na omudidi nkomo no na chese nkomo aye de so akoto ne maame ne nuanom na ono ade oni ne kunu ete atenga junction okay enti nkomodidi mu a na chese tamare ne sa afi ne wo ko fie nam so okay ti edru ba bia esi nkwanta bi se ho na no so sie na o man bye bye won wadwe a mimi nyaaye ba ye rese sa time no se wo be ma na wo gina ho na dwobre na obe driver obefa onfa da because wadwe bi se so fa wa obekwa kuku no ana se wo bedi na wu ewo de wo hu batene nyeni nyina na ya na etesa eti ye kase sympathy a ema binum wo sympathy ma omo sympathy ni different ukoshia ma no kura na ye beka na bi ko ba bi wo ho a oni ni krum yam kom o sympathy ma ni kunu oba bi wo onim tama nsuohie se mi krum pe nsuohie eto anya ni biala ma no de bia na me kase wo ba na ne te a onim sebi wo sympathy se wo sinto wonim no onye oba ai se wo ware no enti ma sympathy na gina baabi oba betimi na wo ka sikasem ukohia oba bi yanka se o munyina oba bi betimi hu se redi hu se mehwe ai bi ba ma ne ko dware na oba na hu ba ma no mood se onim ni kunu se sika oba na ho a onim the way and actions ekoso wo fie so ba ma bu sika ba na ho a ototo no ma ba fie ade bi obehu bia na nkura ne pen bi o mo kan emre bi atwam na sika ni ho ene ne sika ba ite dani trim ya yen mu nyina no ye wade bi e ma request free wa ye nyanya sika ye nto ma ba ada boto mu be ye no wonam na hu a utoko fie ete be ma no oba ne hu se ni kun mudu nye fe within that week na mu nto no so na dwuma no ye na ye iti significant bai ya be ma ni ko dware no na o ye fast ko bie be ma no walletim idume bia wo ba bi tete ni kunu ewo no ma bi wo se obi be nya bone kwa so o tiefo nte mema mu nte na nya oba bi wo wa se be nya bone kwa so ebi obi ko be ka se na ade na ukunu ni okototo ni pese da bi oba ni wo sympathy mani kunu tuni ma de oba ni yeye okobie ni kunu walletim sika na jem na enya nika to no kan ni tim zamanka ujaf ene nkoyi oba ni wura ni bedroom ana oba fele wallet no ba fele ma ni kunu eno na me ama kire wo se ye wo ba bi wo no mo a de ekoso wo wiase na be ma de wo do be ma de ohwe na be ma enye wo ba bi anadwene sa ma ni kunu okay de wontimi no ene de onsu asa no ma ne ye no omo na ta keka sansem no ye ka se ma nya asem de nke ye declare mu free bible mu o ma jesi be so tuni ba be ma fo enso no yo ba nenso emema ye wo sympathy se sa no ma ne kasa ne nyina no ye kam ma e bata ye ho ebu ho anya sex nkoa o oba bi wa sabe mpredwasa o yare no I taking so many years a doctor say ain't taking the 1 year and son on the bema the new crada and so sympathy o bema no ma sabe ne yire nti no o ko no nsuo hie ko bahwe no o bema bi betima tena ho atwen se me yire the way am sini ne tie ne de o tinti me yesa ti bema ni dwale wi e o ba ye o hye na ta no o hye na emu ayedu no sa na mo le dia ni mu ayedu sa obi e so hwe ye no ya fele no busa na resa na de se me no nko na tenkole o mususa e de na mboto se kwagu na se me hwe wa o mudu nya me fe enti na me be hwe ti me hwe mu no sika wo me nko ye wampa enti fato bia na ma na bia ko hia na mfo bi no mo ye bibia won so e be me pese sa mai no so sa yaw sa mai no so afele ma no but ye wo ba bi wo be ka cho se me ko fele ma ni wo de ko pe me nyonko ba eti sa sympathy na oba ni nya ye no tio enu ti na ye ka se yentimi drive ni nyina to say sympathy e ma bi nim ba ne dodo asem na ye ka oba bi nim sympathy pa oba bi nim sympathy kwaku na just in general aspect no yeah e ma ne memma ehefo pa na yado ye kese mame tonyo mra tombra san say asem we no yeah oba bi anim se be ma bia wuska yeah
oba bia wo wiase bia nim se ba ma bia woska se wo ye adwuma se wo nya adwuma wonim se sika hyoboto ye busa se na anwumre se emma ne mema hefo na ya yado ye kese pa okay emma ne yonko mra se yi ka fa no firim ne ye tisisika kwan so a nti mame tonyo mamra sisia kobra mo 21st clinic ye siatica expert odofo clinic we ba ye no waba adwuma pa sa clinic we ba ye na mehu se clinic bi edi dwuma na dwuma wodi no abibiduro so ena odi dwuma enya asem ketwa eno no organic no onkonkonom brofo aduro brofo aduro wonom a ensusuanso bone esa akam wanhwe yi na no so akwa ya asem foforo na se wonom abibiduro no ayi organic pa nyame sa no no dia wodofo etu yade no wase a o manfo pinu a enu mebe ya adwene womo am yom se abibiduro nya womo ya nurse fo mpendifo adokota fo mpendifo na yemu se womo nkoda abirim didom na nade ama omanom na nokure na womo nka wodofo 21st clinic odi abibiduro so eni tu yade ase kaka ne siatica no na sa siatica yade ne yentim yade efausirim wona akokom na akosi una ase bisi aso osisi no ene oto ase won ya papa eno ene siatica 21st clinic kutu ase wodofo 21st clinic se men kan tro se yare bibre bia da yemfamra na so ye wate no betu ase ene odi amawo na no kwasem se 21st clinic ba abaso body a wagye e wo Ghana memha no enya asem keto akora sa siatica ne yade bi hu yenhwe ne yie pa na no insunsuanso no wanhwe yi na struku no agye wato dem a wanhwe yi a na ese wada agye se wudwadie orofo yenko 21st kene kwate no eni betumi agye wo 15 branches no wo Ghana memha otu gyade ase ede ama Ghana fo nyinada Kumasi ahwa overseas yo adabraka wone Sompa TV Sompa FM na wabrosa akromu orofo yenko we na yenkotu ase ateka yade na so wo ase cancer contest Scott Johnson enkran wo behu won ewo ho so nwane nkranza tachiman 21st kene kosenye mini 0540311311 0540311311 orofo yenko ne yenkope roma fado aduru ni bi yemu bobi yentwitwa bi ebebo yie pa eno ene Father Martin Seba Misha no roma fado aduru no agentri ha ewo Ghana mema wu enya asebgetu baby etonuro tunuro ukwa wo benya roma fado aduru ni bi ato Father Martin Seba Misha dodo no a ene di ho adanse ebo won sam hia zehwe samanhia roma fado aduru Father Martin Seba Misha ko wanhia pa dia kanwoma be ha no pa orofo dodo no an edi adanse efa sa aduru wi ho na se omo anum bie no eka en pafa ho a enya asem keto akora eyanwodwo ya de stroke a roma fa de do no dofo no bi wate bebo wiye pa sa ena okidni no se ho ka pe na onipadua no o ya honhono ne duru ba bia se de onase besi atata ne ya na nya asem keto akora orofo se onase tata sa no na wo mu eye duru orofo Father Martin Seba Misha na make for nam de amount wonam yo ya waye mmere Father Martin Seba Misha orofo se low pressure high pressure diabetes no habo adwene pa dia orofo yade kwankro biada ene mekanfo Father Martin Seba Misha ruma fa de dunam de amount eno na omanfo dodo no edi mu adanse ebo awiye birim orofo ye fam paibo entach se wate ye mobo bini twitwa bi ebebo yie pa 0247 919122 02471919 0247 919122 Father Martin Seba Mr. Roma for the do na make for nam dia ma orofo say ye betumi adua ye no baye no na asodoso ne atumi ate na biribira OCP fertilizer na make for nam dia ma na nanum akuafo a omo abibimem ha nyina Africa ha omo giatum oba Ghana ha so do masi agiatum no nya asem keto akora adano me ko mikro ma santema pomo madua carrots ne cabbage no ene jene ni omusi Oforisuo Aboagye OCP fertilizer na yatifiri wano ne koto obie no se de nwoma na si atai green no ama afuom hoko aye nika pa otewo oye de afra se wo ye afuo boka wa nya fertilizer papa eno ene mpendifo afifi mu akofa fertilizer papa ebetumi aboa wo na wo ka wo boy na atumi atisu bia ma wodofo OCP Ghana Limited OCP fertilizer wodi aba no enya asem keto akora se wo ye patra no de akora de wo ko wanim kora wodofo ye kope OCP fertilizer ne bi ebebo yi na ye fudie no so atumi aye kama yesika sem enso ebetumi akosoro no vigi studio se men kan cho se hwe aponto ni abadi to ni ayuyo no ne ganye film na wushutu ni nyina no ni nyina age so de bre wo mu
efiri se omfo nyini ani efe saa no mu video no ani da wo se krogen anya asem keto akona hwe wadi dwuma wa asantemam ha dodo no a de ona wa hu wo de mo hu wo mo no VG Studios anya asem keto a enkran no wo malama base first kokroko street so pe ho na be hu no VG Studios camera kura wo mo no anya asem keto a odofo adanu a na asante hema ekọ ekura yi omo be display papa ene utwafo nyini ya ne oyi ama eni se kroje no VG Studios yankoi ne yemfa edwumadi enkoda wo mo na yempen kaidum photo ana video ni bi enfanto ho 0574715778 0574715778 no VG Studios and make comfort na media amount tago heba mission capsules ko tago heba mesha and capsules ko orofo tago heba mesha and capsules wojini huntri hapa au wojini huntri je wo Ghana hapa au orofo aduro eye papa na bejo pa de na wo benom ne betu yade ase eno na yeso wodi sika eto enkototo aduro bia na enko ha ho orofo yenkamfo tago heba mesha and capsules emfama oba oye bema orofo ifisa atenkan wo fom ewo mpam low libido no ewo fom pa orofo na se bema wo betumi awurawura ne afra mi wura pa de a na de bechine asunkunwane e de lazy papa bi akata so liquid soap asin chen ne ape tissue bi se fa paper san na chesi obuo ba mu wompa ne so bema wo bi twitwa bi na enyoma be konkan pa de ama tago heba mixture and capsules no bema de no betumi asode agina ho na atimi wurawuram agitri obi be ka se timi brem ye pa de eye tago heba mixture and capsules and I make comfort nam de ama sesem na adwopa de ma make comfort tago heba mixture and capsules ma bema enkogu hu animu ase efri se saa agudie no se wo kokodi se oye bema de a ewiase afa na nyina ugina mema na mu enkogu memanimu ase kugu bemenimu ase tago heba mixture and capsules infections ahudo pi no a odofo etumi ese nyoma pi ma wode anim kura timi ye basa wa wotumi tweko akire infections no ma no hye won so enu ti no se ahimfie obeye kama na infections bi atumi afiri ho ne ho ada hwehwehwemu a ye tago heba mixture and capsules yenkope bi na ye no nom bi ye mobo bi ye beboa pa ba bi aton nuro tunuro wo man Ghana biada okwa abenya tago heba mixture and capsules 0243228296 0243228296 tago heba mixture and capsules beboa na nyoma akonkan pa ye so Asem Mpe Nipa no na madika ka chiro se ye ni ohwintim prekon ye tibunu ye san ete kokko na Sompa Asem Mpe Nipa no ano dene efri juada kosi ni fiada so asisi sema pobi afa bedan ye yenko emfa nyew na semwa da protrisio no sabre kwakui emma ni mema pa when the yado ye usika fampa yaw medase yensanko eteta ma wabusam sa questions onse ye dika kire no mabim yami ampato obi ye bema obeka se bema yami ampato obi yobo obeka se ma I will be a gene point but yen hwa asem no bebe efri untimi nka se yin Nyankopon asem enfrim okay awo kwan be so nyame bo bema pachotie nyame bo bema na bema request ye bema request ye ne we ba se ajade na noma bia ye mienu na me nko ade wabo me baako timi nso me pem ho kafo enna Nyankopon ebo ye ho kafo nti ye ne request ye nti mema eye responsibility say ese ye ne request ye nti no ye ne ese ye ma adoya na ye omo sympathy ye hu omo mobo okay na nko mo to mo ba bi o ye mom ne ebusa awurade eti se woba eboa wo kwan bi so a oba bi obeboa bema bia no na doye ne so chen obema oba obeboa bema no na doye so chen bema tini pa oba bia obeye bema doye obepie obeto ade brew bia no esumbu chen wo bema ambajo o ha nteni pa mitio pa wan wi a wonte asem na se tina mekaso ontimi nkwati awade bi homa na ntempa obambia na obeto ade ade abro hu mobo na sabo de sika ye aduane ma obedi
Seven bread uni sika otimi ma butu botom no na do ye so chen bema okay because ye ne mema ya sade say ye ne request ye eti ade bia wo wasade no wo ya na susufa ji hu ntre ha ampa wo hwo yire kama ye nemo wo na ubusa ye ne de ma wo tina wo ko awade akosere oba asebe mpredua ne papa tiase ne maame tiase wo se me ko akosere eno kura na wo de no ma ko no wo san de ataso se enye by force ne me besere wo kosere ye de eye wasade se onya ho kani na bo ne ho ka eti enye news ba so ware oba na oba upia bonte ba no akeka no ma bom ebi kura na tata wo be ma wadwuma sei na oba akeka no ma ye ka omo te saa wo enye omo nte saa because o my positive one or negative wo saa na mema so positive nemo ye ka ne papa ene ye ka sisi atia atiefo nte ne ye sa wo ware na sa wo yire wadwuma sei ne wankwa anyawo na o yire ma obibidi a o yire ne sympathy ne so che wo ba be ma ne de okay yes wo de wa se de ntime ya metuwe oba se woto ha se opie na oto bibi bechem eye tofe kwa na me appreciate because me ma said yes me na ese me ye wo ye anye news se be ma show oba na oye kama ye bona ba so but anye news se wo di post hu nemum se be oba hwe ni kruma ni kun ye kama ye bo oba na ba so why ya di why ya di because ya said yes ye na ese ye Inti yaw se ye ka sympathy pa se oba se wono oba te na oba wudi ni krema oba se ne kres oba bema wo yire ehu akwan mu basa wo nkasa nte ne basa se be wo nye no ma bi ntia no eti na de bia na ye ka se enne mema na ya no ma ware ma no eduru me bia ye ne ye ka ho bi na ma ne trimu ye den bi wo ba ma bi wo ho efi otimu no enu ani bro no otese ho na wakotwe mpra eti ba sa mpra no so emu sebe ne yire eti ba ntokwa bi kura sia na onam se ba ma bi asu nya oba foforo onfa ne yire nyare dodo na oba foforo ne ani ko no eti wan wi na ntokwa sia ye mema ye ta kotai ketwa na chi eti ba ne sa na eduru bi na so da ho na wuwu a oba no mfiu emom se wonu oba te na sebe wo ye no ma mfata na wonye nsi nanim na woni ne mama bi ni madwuma pa o na woni ne di komo sebe mpedua se bi ba ye no wo ke oba na ne ma se du me bi na nkoyi a ya o me ka bibia se oba ne sympathy ono obetima kwaje ne ma sika de ba ye aduana ma wadi oba o won kai asem ne ye kan enti wo ba ma de se noma oba enkoyie na se sebe mpredua sa okopesika na de ma se gikwa aduane ne nyina eni a eno ne nya news aye wa se de okay wadwuma ko na akobusa aye nipa no otiase no wanware ade na ebedi na nyo na akodi natam eto de wuhu no na wo se wo kwa akosere na watoto noma na ga na wo ko ene sebe mpre wo nkofa no se nkafa nsa pan ko na so sa de noma sa akọ na wo wi wa sa akosere na wo wie kura na sasam kura sa to no nso a wonko anso ntimi mfa wadwen se wo ye titi so ko babusu amane se mo de hye na me besre ye no ebi a wawu o ana wo yale o enu nti eye ya sede ye na ekosre nti oba woni ne te a sebe one sisi ya tie sisi yaw ya yire no mu na se ma ye no mo ti including ya maame no kura no se oba so obeku be ma ye seconds eso de bia nyankopon da roma ya ne ma na tie ye didi omo ye aduane ebu akwa behwe na o ex girlfriend bi wo hu o mi hu acho na o tin o baby out no ho na so ame o so sa na meti o na Sunday bi ma o ntimi nya de nsi wo wo bekwa bia na o ye na aka na nso watu ni nya to go bekwa no wasa pinti waduane no akwa akodi hwe nya enti ma sympathy de oba wo sympathy nya be ma nyonko no okay wo sa ye aduane am wadi ye to ya wo bekwa na ayira ye aduane a ebu akwa wo mompa ye na don sesim no wadi enso hwe nyawo na senyankopon nyame na ya adom ene ma ewo ye ho abadae so mo na wo ye ene sebe wo yire ye aduane ene o ko ne bia no pa no kura no mfom so kakra ba kasakasa bi bai na so ni nyina chi no obai bu amfu
amfa poison bi angum se na me kunu ko ka kasa bi kire me it is what yiska to say menya aduane ne fa no me de aduro begu akuno enso ni nyina echi ne ma omuto sa no ma nyina tugu no ma sa ye aduane ya bedi ne ne namo kwaku wasem ya mama kai madam for nurse ni bia na me ni di nko na asema wo kan nyina ne se oni be man na wo mamu mienu na chese be man no pema chese wo hun bi de wo biase timidi wo ba betum paso wa bra wo da so ni wo ba no da ya sempa reality yeah it's actually esi bebre chese nya wo ba ba ko dane no anya fe ono ane paso wo ba ne da so bi no ono na ni bet no ni wo ba no da so no na anopa no otumi san sansu kosi ni kunu wo mani dware no wo sa save wo ba opena sem ye na wa ye breakfast ama be mani wo ba no nyina adi kwaku abadaye no na ma meka tasimi saka be mani wo ba ni nyina na ko betuma poison wo nyina enya ba ko nyemienu wo de ne beba bia na asem o kan Yaw Oforisuo Aboagye we wo gidie se debi be obesesa sa bebe mananse ma wadi ni mu ati eti kwaku si ye kan abadaya emma wa abadaye obetuma kumienu nyina na wukura na wugina wa wo kasa mani abada wukura no yire wukwa aduane o ye ma mpacho ni mase ono kwa na shakechi na wo nam o meka se bi kura na obu mfumpan wa bonten wo bai se bi mpredwa se bi kura na bidie kura de bai adwanye na gas ya ba bidie nsu ato afo obebe kwetiri ni ho saa bojam saa wono kwa wo fa wo yesei obu okura na gas kura de adwuma gas na etimi explode na be ma ne na ne aka jo se hwe besen ko refie were na wo ye wadwan na gas na explode ase na nim nyina no ni nyina ya badaya e ma wa omo ma yen eti edu mebi hon ma ye ka badaya pa se re abadaya se obenya wo ba se oye abadaya be ma o abadaya omumienu no ye do mu just case wa oba abadaya no esusu chen oba be ma de because ye de ye ne no from bible mu ye ne request ye yaw enti sa no ma no de hwe se oba ma betima kwa bonte akwaje apotori ane ma atodwane atonam heavy empredo do se no oba no nko akwata ba wodidi a se be obeto nam bebrebe onto because what think say enkoya wo fie but mema bema bia kwacha so ba me no ka sei adwane a wo di ni sebe wato na nopai ni anawie wane ma di awohoro mo nsa ma wo mo be se kokkohwe oba bi hyedem ofre ni kurukura ni kumfa enkoya no so no sebe esu no omusu no se wugya wo ma ho ma wo yire a pen yankora no de ba me ne famu ne nyasam ketwa ya me se me ba tama no osua no I think Kevin also o ma mi ja no wo se be o ko make me de ne to ano because suna no wo so mintimi enkura bi wo ho no mu a yaw obi wo asebe wo be my one na no obe ya wo aboboso akura bi wo 5 years do otoso 4 years do otoso 3 emoboso obompoa enkura nyina ha adwen but be ma pia wo beba no na wade dankura ya momo aduana bomo powder na wankasa wa serve kama enso wo be ma yenka hu se ye ka ne kura upie no ma wakwa no obi okura na aduana ko den sa be wo bi ko akwadi aduana bi wo ba bi na ire so nya ne hwe o okay eti ye ka sympathy dia se humo bro sem se de ye kan do ya badaye pa dia ya o ma badaye eso na chese kwakoi ekoba ne sa dia ma de kwade ne ekofo mba ye ye ne kofo mba ye ye o se ne hwe wo mo ye kwa ne ekofo mba ye ne ebusa ye okura sika kura no amfa ma wa endenya yi okay na o peso oba nso kutaska o de mo egina wo ba ma no so te se de wo kan ya odu me bi ampa o se oba ma ne besesa ukoshi oba bi oba o sa busa sika o se yi ma hwe e ma ho maame nka sembi e ma tim nya de wo musika ho ye ne maame mo so oba kai ana se bi atope ya me ka me maame na na dutu ha emrosa wanya ne ba bi ko no wo kumawu ne enso satan oja ne yenyinya ne wo no obo aberwa no ene ho asante de se oba abo ananipa bo aberwa na akokora ye de ne ba fie e ma ne be ye fie pani enti me wo fa mo charge no mo se no bia so kwa wale ho eti se wanyini nti wo se oba fie ne mpanifo nyina eti e nana efri bia so ko kumawu no ye ne sole a asatan no ne ye tinti no ye nya ne saa kwa ye so ne ye kokumawu ne ye kwa ne ye ba dumre bi ha ye kwa nana kumawu so ayifa nsanfu ho pa ya no ma si flag
uko krobia mu yesi flag a say friends say politin back white a boss run na chese hoye na ehure base ti ekotra na efefa bia ubon se na yadiko esika sika e besa de afaka ba kumasa na adwa so no ye kwaya na ho a eno me ba me de misika hey minisika o me de minisika enso me na na ba ka sa asem wei enso sika obeyi bia ma ababosuonim obi akogya ne maame so anumre o maame si woni bi but maame ne be ma ni bi emma wo sympathy anyame de ma wo mo na ne ya ye ne mema ye hunu ye nti eti be ma bi yare da ho ne yiri wo sika pa but situation wo de ne yiri fa mu no onyi ma awo kwa na so no ukwoshi obi kura na opon de ekoso nyina no oba manipa miona na ba ko mfa oba ne nkwohye baabi nya ria goso ya be men o de ewumu se de ye nyina ye ne ne so situation wa ko mi wada Roma so obenya sika bia me de akotwetwa agena ha unkan nuru beye mfanse beye wana wa oba be wura de ma sika nya hwe but the bema betima kwhye ne mpra ho bema betima kwhye baabi obeba na ne yire enko akora na dwo ahwohye tiasi ne so na wo bom pempe e de tower bon suom e de toto akora hu se de be na ho badwo baabi omote so a new site ka wo fie so on na bema ya afa e de akwhye ne girlfriend ho nyame ampata obeba no bema bi ko saa ya dura no pa oba fie na fie otanjam nipa na dai yesi wi asema esi bia kofi enura okoya wa ama no wo yira frɛ wa ofo nso adum oba kwasi anadwo no ahwohye atie si ne so no ye frɛ ofo nso sanka ba bia obi adwa so na fa ka ne bra ne mfa ne nkɔ ya fra se okoye no ena odum ni fon ena ka nso ewo fie nti akora na ahwohye saa na ebra ye ma akora nso ne ti ekɔ akire wawu ti bema ni bedru ho na sa manfo ewo fie ya omo dodo oba no ye we de ka friend ye den afe na bema ni ba na tale kura ne cutest nya ne lipstick nya kekem e de asem na sie anu anadwo e bo be donko no oba ni pasu mesi anwo hye o yire se wa frost a wa mfa fon nti akura na wu yawo enso ye ni nyina echi no ye gya ye ma ho ma ye ma ye yire nom anase oba bi ona tie gya no ma no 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 ankasa adodo ye nkaka na ya menu mie ne yete asesi ayi sympathy ne ya ma nya ya yete awu ya ma me anya sympathy anya bada ya nkente ya debi eti se kasa doye ni asade de se sympathy se doye anase se de ye kan de yawo ema de no eye inkini wo mu chen mema de eti so oba boa wo ade ketewa bi a ya chance wo de wo patoka ma oba ye wa se de okay enya nwanwa kwakuna chese de bema be ya ma oba bi ya se ya se de yawo ya se de nti oba da wase wo to ade ma oba no da sani nyankopon hira wa eye bonus se wo yire wa kanfo na ma wo yire ma obibi a ane modu efe yawo asem ni nyina no okay enuti no se oba kura sika se de obo asam ka na enye news se oba aka so ma wo kura no a wo be ma yiwa se de se so hwe oba no se de tworo no kan ye no eya asem kasi o na chese ema no ankasa de nyame ye wo mu no omu hwe omu so yi 0551 na yenkon homa na so 0551 na 31 0548 na 31 0355 4045 28 hello yeah ono wa sure be body otaje da be uno udere mi ti o kwadwo subisi da be uno mi nimse aja yesi ubibo we ya ja yo ya dedem da be wu amu be mi ma no ese mi de fa na mu baka kwadwo ase mana mo ma so ni ne ene wu ye kwa yi anase ayi da na baka teme kwadwo kwa ya me pa no na mo ko ma tamso wa ga yi ra sablo pa te me o di me na ba je kwadwo kwa sablo Osei obi ni pa bi no oba na me kura ka ho na ya do yi me do se be ma die no akwata oto na ncho ukura ni bodia che ne me do ka se be me fa de ya obi bo nyum bi me pere ki do bo je ta nyum no obo se be me kura ka o de akope no no ho ba me ke se oba be me
We remember do Jawa. We didn't know your kind. Better for about 1 year number. What we can see, the chemical. Aye. And you know, make a 77. Not like your mind, you know, but I found money to be done. Yado, your kind. I do. I'm not just a quadro, Beman or Pedro or Pedro Bano to Fano. Yes, and then I'm going to all in a general credible, you know. I do. Now, quadro will be dropping pain. Papa. I do. Yammy one want to be. Yammy I do be coming up. Quadro space in the no. Quadro space in the SC. Hello. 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 Oh. Hello. What's the bank? 0551 Hello. Hello. Oh. Nipa ni jina, so what is happening? Asem o. Tu ina ma wosu yi. Hello. Hello, Wanio. Yeah. Mechanic tell me oh, yeah, actually, I know Kata. I know be a buyer that I can want me. Now you. Every year, so for Kana, but who will be a number or about 1 bottle. Okay. Everything all company. Who be who I say? No, okay. Quadro space because in hello. 0551 931 0551 931 0548 931 Quadro space no say me won ho abotre pa one to boasia. Hello. Hello, Bosu. Yeah. We be telling you that you la no high adwene. Yo, William, Maria Bay, Pau. About the idea, never think Oba and a woman day. Now, I know about the one I never acquire a woman put in the fast one. And for sporting before Obama, no one is going to Mopema. Now, we have a man of answers to be here. Well, I'm a city to come up. I don't know the country best showing you him. Okay. Hello. Yeah. Ajuma dase. Runabout no so pe. Runabout no so pe. Na wo bi kofu anoche sikadwa no waso firi wiemu ayikura no. So we were crying Asante Mpe ase. Yentio. Piao. The sister man. Just so can. I'm married to him. Almost a man kept us out. How many guys are there? Russian up to back in the young papa. What many of them are that around the very amount of book? I don't know for interest. If you want to they were after them. I get at you. Not a what they are. I open it for 2 months. What they are. Okay, this one there. But what the party. I am married to. No key. Hello. 050545404528. Almost ye manankasa no sheda nya adwuma. Ye famfa 0555404528. 0555404528. Na ye ni enkomo kama pa ye bre no kra ye bia ne sa
ya bia ne sa Kenya ba ku mienu bi di tuapo a kebe kama 0355 40 45 28 kwaku birthday bi wo ha yemfa ntudwana obo beba no ye de ahyem kama yetwa ba na wo opambo aho okay enen so ne baba na wo se ye ma no nti one da so we ye ho ano no opambo a yetwa ba na otonfo so no wo fa enra ye kan ne bade no okay ne baba anso ni ye Jessica Safo on the dasro no Christ the Ken International School Bushan eho na wo o JHS 1 Jessica Safo Okuraswagi Ogutaswagi na ready why say the was ya pagya ne sa no the mesra dia manwan se mawa badaye dia Nyankopon ema na badaye a emu edopa se de be ya nyame bua no be ye obatan a wanya abotre ne abadaye e de ahweni kunu enso ene ne ma enuti Jessica Safo yemfa happy birthday enso enkonkoma no yekofa ba ko gina homa ne so hello when you from Isaac Kasafia Ebuakwa Isaac yeti o ede program na kama pa na misha dem kan say as yedi credit ni nyina mama ye wakanta what omi hwe ni ye say na kupon bo be man na papa de kasa no kan say mi say be man request ye na nyakopon de man atimi de mi so hu say na bible ne kan say ni say inipa nkontena mama ye ne sesu boafo e de amana okay nti ebre nyankopon ye ne sesu boafo man na boni ba o montem no be man ka say oba na ode ne maame no ona maame ye sa boni nti fi o no nyankopon si onyi oba emma be ma biem wa kohwim so nti mo man fa credit ni nyina mama men ma so adoye pa okay na yede okay birthday bago yaw okay birthday we birthday bi ya mama Sofia okay na ye na ye nwia o ye ne ba pa kofi wo US okay na ye mama birthday na ye mama UK ni wote na dwaso no free nti mama Sofia obako pa kofi se wo do papa na ye o birthday nti yemfa fidikesi so eye Sompa TV yani yadofu nyina ne mfa nhia se nyankopon nya okese o ma onyi nkyere de oba pa kofi ka nyina no o denta na o ye no UK na o ye fancy celebrity as o denta ne maame no nti onye nipa maame Sofia nya nipa keto akra ti maame wadaroma nyame nya okese Sompa tiefu onye Sompa fo yinya ye tie hraw tie ma happy birthday oba pa kofi request itu US nti se utia na oba pa kofi ena ma happy birthday. Okay, we no na friend no awoye pa kofi so nyame hran so kai ne ma nyame hran no kwan so nkoso kran aha na brebe ma ye de Sompa Asem Mpe Nipa no ebesi we Wednesday edition. Let me see